Majo Emma Mwakaba Eba Amamrefi, Midin any Equia Kunedu Jadom. Me Pamoto and a Ranko to Nimabo so many that at Sudu nine. And then they saw to see Monsignor and Chair Equa Swan say, Happy Mother's Day, Sana Quasibroni Becano. Nayandia by and Casamia Sia Mamenum, Yamamo Ayuko. Yapamoto say, Cast a Happy Mother's Day, a day I am my Mamenum Ayuko ya. A da way yes, so I'm say fan chain and so answer Mamenum, or Dawson qua or Ademane ma. Makoya Asante ni ba idie na me sha se afri Asante fikesiem me sha Asante manyina abatampa owo obadu asanso agi abayen na ya kona do yadama otoso miensa ya himanyina se Asante manyina se ya mamo ayiko enanom a mo hye Asante manso na mukuta Asante man se kosua me pa mo cha me free hori die na me de mani ehye Asante student senior ya de nyina ya maame ono ani ekokobote yensa ne ho embopo emani enye me awa brempona na akwi afie ono ne fanchine brahima nana Asante student senior say yama happy Mother's Day onyankopo ento supo ehu so no ma ne obeye bia enya nhira me pa no so na me ekọ ahafu kenya asimichie gom mi ankasa me mama vida dodo na efra ma anto maame owo mie me kase onyankopo enhira ya maame num nyina ema nyina say onyankopo nto supo ehu munyuma nyina so esanse mo ne aboshan ya mo hyen esumu emaye odasue mu na mo dwene ebedi ene ne ebe no mo dwene yedie ho yedie eye mo abadaye nananom me pamocho ya say ya mamo happy Mother's Day me pamocho ya free Mother's Day ni e konsen foforo mu a ya say afre abaso na yedie ene afre abada Asante mamu nyina ene say eye enu ada hwanko toni ma busumi ya ne da etoso edumiensam ena yenwura opem so ya say otu kwan na waba die na de na kwanto ebaaye ente bia ne te say eye King Charles ani maami enya ne ba bi kwa mche Queen Elizabeth na hinie no wade ne ba King Charles na esi so enu nti ahinie mu nyina mecha ebibremu ohyehyemu ahinie ba kopa eye ne nseso Asante ahinie oti kruwe krawe ne brawe nwoma so mecha barima ne fa eye kakapempen na ne fa eye odum Asante manyina awra Otumfo na osei titu otoso mienu ena otonsa friend se anfo na ni monyam emra message medi nati ena se ade nipa ena chiche Asante manti Asante ahemfu nyina ne Asante manyina agichi ekohia Otumfo ewo Kumase wiemhyen gina bia ye kohia Otumfo yi anso hwa ye di na chi ane ne bo anan etunkro meche Kumase montene so ye di free Kumase wiemhyen gina bia no ye ko Kumase airport runabout so am runabout Bantsman runabout edi be pie kejetia baabi a Otumfo na nkasa ni honi esie no ye de fa ho a ebe pie apedafie edi chemu ebe si mechira efikesiemu menhia ahifie na ye bedru ho no no ye jana no me se ye de nana mfie adwoso miensa awoda no so ehyehyɛ so enu ade na esiwani na enye na ense ye kachre enipa egichi na ebe hye nana na enimonyam hya ode ahye Asanteman se wo pagya Asanteman ahenie amana trubia ya etese me pamocho sedmadi a ekoso enra eni atese ye nana owo abrempon se enye ba kope enebi esi ebi esi mra bi a echem enu nti ye bebo epni ye menua ba nana adwo apinaman na one nana owo abrempon enkomo chichie bi a efa dwumadi a ekoso enra se ebi esi pen no ye de atoa so amamo menua ba adwa me pamocho som na fa nana enkomode etoa so emayen yo menua ba konedu meda wano ase medi ene ajwa pinaman esanse ene eda sonko ema menti no me fasa akonya we so awe hiri maame na akwi adoma happy Mother's Day maame me kase erade on shraw na wanya okese omode wo ye bia embremma jumade bi ekoso enrada na eno na menua ba edi kankan ye no jumade ekoso yi ama nipa gichi na we na yeti free ya nana owo abrempon na akria afrie ano se jumadi ekons enra no ebia sipen enti wenti mechia pen no na metie na no asem ase medase na maka esisudu ase jumadi no a ekoso eye enra no ebia sipen na sia esiye no
na ye nigisem said ye nra esi ya ema nipa gi twi ebegu monten so de di kan ye se so wo ha Asante mu a na akokon na ye de ete ha enunti eye na kwakudua firi mu no ode ninua anase kan ninua kuma eye nana prempe na ebetene kuna so na prempe eba 1888 na ansa na no yehu se na oman emunyo eye Asante man se na akonwa nda na obi ante so na emunyo ti broni ko ye na adwen se obefa akwanya yi so na nka wode adwiri Asante man agu ti no kwasem nie broni e de hye so oye na adwen se obeba Asante man mu na wutie nkomo e course a yesi European Union ka se abrofo kuo no enne Africa ana bibi man kuo ekotena ase kodi nkomo a kire se eti se ya ton oman bi ama obi ti Asante man ti sa nkomo no se eye Ghana yi a ene omo se Ghana no first na go coast sa oman na broni kokko akodi nkomo wo African Union ana sa Africa bibi man nkabo mu kuo se omo pese omo fa numu ti Asante man ti ye na yanso ya oman a enka Ghana ho ana ka se ne Ghana na enka ho no Asante man yegura ano ho eye na aprempe a odikan osmaye se omune broni kokko eye ko Elizabeth enkonkohia na ye nenenum asundue abua se be ya oman no yenko entokwa biu chese na Asante man empese yebeko biu na no kwasam ne se bra Asante man abofo koye no eye enkrofo ku a na omoje ban meka se yenya oman mu atamfo a na de omo ho akodom eye abrofo no epe ne se Asante man uyo ne beba enti omusi abofo no kwan oma anko eye broni ko ho eye ko Elizabeth ni na nkodi nko ti abofo ne ba ya ombebo yewura amane no eho na yewura enso ekase enka onu de opa asundue se de bia meka sa asundue de upe bia gisa Asante man mu nko a yewura di sa nkomo no eho na broni no sa be na panyina no odi wo man anim eye Williams ono na oyese ono de oni Asante ni asundue asembia eti okọ ekofa Indiafo that say Indiafo ni pakuo a oba ye twi kasem a ye be kan se nipa 1300 akufo asodafo a omo ho den a omo kokon 1300 eye opepe baako eni akire oha miensa ana oha ahas me twi mu fancheme eye 1300 troops every India ana okofa omo baaye ofiri won so amana nso ho ena osa kofa Hausafo enso emmerema omo ho odin enso apem na yesesa wo hwe a wode Indiafo apem aha miensa ena okofa Hausafo nso apem owieye ena osan kofa Hausafo ne nkrofo a etan Asante man enso oha enwotwe na ye ka we say no nso no na we say nyina achi no na abrofo nso a wo mo ankasa nso omo aso ayeso okon no nso no nso ho enti so hwemu a na tese ompa asundue na omo pese omo fa Asante no mu eho na yewura na aprempe a odi kan oka se ono de ompe moja hwie gu bio wo ompese ne man no ye behwie moja ato agu bio enti se sa na tie dia ene omo emfa no na omunyai Asante man eno ene ma yewura e kan se box e ka so trotawo na wenso de na ompese ye de okon betoa Asante man nchichire yesu bio nti omo de na ekọ eye sachels
na ma menkyerɛ wade bi de nti ameka sɛ de esi ye asi pen no yewura kɔɔye no wɔne ahemfo bebree de kɔɔye nse malifo de eka ho Africa ha ahemfo ana omuzuzu omudi mu ya chi obu nyina de omukɔɔye de nti ameka kyɛw sɛ King Charles hu ne sɛ ne sasoro ne santehene anso omu ɔde omukɔɔye nyina obi enu hɔ no ma otimi sa ba ankwam bedi na ade omu nyina awuye de to so bio nso no omu nyina no ɔno omukun ya hye wo mase ɛna ofa wo mu akuro no mu enti asanteman pe ene ne omukun antipenko na omu ba bio no eno ye ne omukɔ saa terms no sɛ saa bre we die ye de ye panyini e de akɔ ye panyini se o mpɛko bio ene ye fame na so mpemra eno nti broni ne hu sɛ bibi wo asantefuo mu a enne no ese na odara ma mi nche ono ese bisa se na ese ka se ya asanto awo no ene na prempedie difference wo ma na nsesanye wo ma na ane ebra na prempe kɔɔye no achi na emmemme wo krom ha dane ma kyerɛ na omu ntimi nkɔ omu ntimi ma sɛ broni no epese obedi asante man so opese odi mogahwie go na eba ɛna yewura se ompe mogahwie go enti ene wo no ankasa de ne ho aba afore anta sɛ bere mani krom dia omu aka nyina eye ma eno ɛna broni ye sɛ na prempe ni ha dia obeba be fasikadwa no e de akɔ eno na ya asanto a sorry ye nana ohene na ayema wonkwaso yenim so wa wunso da so tiase ono ene sorry ye e ma mema na aye mma wo man asanteman mu ha sorry waka ekeka wo mu na de na meka akosi ne se wo hwa eye 11th November 11th eye 1920 ena eye yewura eye prempe the first oba oman na 11th no na owo eye tapade ho na ship no ebisiye na no kwasam ne se nkra ye de ba santeman mu ne se obi biara emwa no na yenko hia yewura santehene nti se wo hen esese de wo ye bia no ujai na ode to na ye nyina yekɔ na yekohia santehene yekɔbɔ ni se wakɔ sansa wo ba no na broni ni na yenkrata asabra no ɔko ni entamu bio ba no oba no na dibra na ekuta nsa asanteman wura na broni ade afiri ne nsam no na wasan ma na kwanya se won sa amra medi na konwa enti sa wo hwa ebra no oba no ani gye kese ena na eba asanteman mu enu nti ye nyina da ye gi twi ena ye ba kumase na mama nka me na ka ase bi kire be story bi o se saada no ebra ye ka se obi anko ba bia na mama bi o so ono de obo hwi sa oti ase na wafa ne menka na de bia begu ho na ne ma abo adina wa ansa na wakodwabo no na no kwasam ne se areho nenso asem a esese ye de to ho na nnenkyirima a mususu se bibi ni wiase muhu se bibi wo asanteman so no ye wo sunsum a na asanteman ye agimre de no nti na sa wo hwe asantehene o kasa won da obeda next na means no enye won wase wo ka we cause me bate se yesi emre bi o hye sa se ye na e ma abodamfo kra eti na woda sanete abonamfo nyina da wo krom ha o se wo pese wo ye na mamre to bia na abodamfo kra de di ka akoda ayi na wo hwe maame no kwa afuo mu no wo so wo ho ma na wo te se enkrofo bonyum wo mose yewra koya wabo wo mose yewra koya wabo wo mose asante mewra koya wabo wo mose yewra koya wabo wo mose afa wate nyum no na nyum ne ben no we de akura eto amesui wo mo besi atwam akwa na
enti eba sana o si ni tras bios oh mami ntue ne o mu nyina yakwa dia mami nyantentem na me mfa me ne mayin nko siwa na me mfa nsuo bi nto me ho wa na me nko afi na nwum na ebe na nwum afi de o mpega ni ti a enua enhoma menkani embode ni nyina we hurisi ha na we hurisi ha no omubom nsam to nwum te se de nipa da sani na ejina maame ne nche Omose yera koya wabo omose yera koya wabo omose yera koya wabo no kwasa mse mami timika jane kenten ho na obedu fi obo na mane ya na tim ode etwa nanano ewo sie do ti se o hwa sa da no esi eye ukuada eye 12 November 1924 ena sa da no yewura ono so ofri Seychelles ebedu Asante member na o sa da no ni Asante man eji twi no na abrofo no kura suro se bia na prempe na oba na bia be ndibi to mo di ne mo jan se ko fa aka na mo di ne 5 jira ko pia asafo se asafo hene efie ho na papa ne papa fri enti wadi onu ani diem se be obi anya ne hwe ye che no mu se ni je na di be hia ye wura kwa enti bi si nra no ebi asipe yes nana na se di si enre se be chira nnua nyina sa me de se nnua nyina so e de ni je na se enu ntina se uhu ya enra ye fiti mountain so efri airport runabout hwe ni pa doma na etwa ho ahia efri ho eba eyeso am runabout eba Abrepo junction ebe fa bantma abontimu ebe si bantma G runabout ekofa ketia wa uhu enra in fact na awosen agume maame kai sada na eda bosome dubaako eda etosu dumienu ewo afe apem aha enwo enkron aduonu nan na awosen agume se sada no de si da no enua ne kan so penso prempe al dikan ede ba ese nkunim bie na wo de ba Asante memu eye sa abrofo kro ya nso ho na yewura na setu opemso me se ono ne bere ma yese ne fa ha eye kaka pempen e fa yodum ono enso ko fa na we de eye Africa nyina ono ne ohene a odaya yura ye da asie buru na nkwada nana ye da wanu ase nkomoi ama ye hu nyama bebre ama ye hu amamre ene amane ewo ya Asante mayi na ne beba wani mbio ne yesa no bechiche nkomo bia etise yesa se mo insemisa bebre ebisa efa ya amamre ene amane ti mesa babio da wanu ase bio smidas Nana ajwa ene de nana kan yensem abo mi pusa me ho ajiri mi enya na comment da se Asante man nyina era epia enua ne homa nyina e de anije ebehia no kwan menua me ho ajiri me pa enkomo didie no so amama hu se ampa Asante wa mamra edimu na me so mani age ho pi we de eye abakwasama e wo se Asante man ni chirima nyina ete na yenso e de bo yen ho me pa mo cho ha na ebre ebe ma yen kwan ama ye de yen dwumadie no asi me pa mo cho mi a ene me de amamre fie dwumadie ebe dan mu mi din ene akyi konadu jadom mini minua ba ajwa pinaman me pa mo cho ebre e de en ebesia ye da mase